Better for my minchia or Namijio Tata and for Wombra Emergency Ghana TV eso. Nenera baby the name Sama Baba Dine and a crobia was when they say one na on kebi e man on an so and they say, eh, bear ma on an hour on in it, bear may, a sorry ordinate, sa, a watino mutinimu, and no ne rabbe and adrin says, say, and a cost dear, meant now, Nami Quashremenqua, no be at in chair with the matam aka say, men come wa kunya bebre, send come di jai, nanso, a sound or don'ty, no abayame. Enu nti obekwa akopɛ be ma foforo na onko ne naide atena na eno na be ma na akofɛ kosua aboni dua se obayi nim na se oja ne ho kokofa be ma foforo ene ne ye bibia ensuo enku one be ma ne nyina na eno na ewura bayi sa semi dua boya be ma ye ebo no no edi ninya ama ontumi ene be ma bia entena esan se onpese obewu onpese obehwere ne nkwa na afenso wama obi de hye nso ahwere ne nkwa Neno ena ohu ne onye ohu anamawa a ontu eno nti waba na nakrobia nim se ommoa no no nka bi ma no na duabo no omonnane wei ene nsem odi tudwa ena pi enso ka ho mepese obeka me ho ne yakwa akotie nkyeremu no aba Obapa akwaba ejo oho te sei mepa chweye okay ya de nyame ase se oho ye odi de se mawura me de kuata where di ni me ya fantini fanti krube so na afri me pacho me fi antiazi odumase na ate he me pacho mi wo fijase adensu eja o betena ho cha na aye wo ho me pacho adwuma na de me ba ho okay enawie yi edi asem ene de waba yenim ha hyase entu nsimfimfini hyase na fabra na afi yenti wasem yo me pacho me ba mi fi bogoso na me ba afijase adensu eja na me behu abamu abi a yefre ne kwabenasi ama ana o si na niji me hu ana me ka che ne se me de baabi a me firi no me ye yonfo ndi so onim se tena na one me betena no so be ha me de a ma me ntena me ba bi ndwe me hu wo be hu hwan eye kwabenasi ama me pa chan aha enti wo ka che me se wo nya me se de nia me hu no na me so wa ka mate esanse me ma me afrim a me nimu ne da enti sa wo be ne betena se de a woni me ntena se emmobra enti me no na ete ukotwa blogger me no mienu na ekoba bebia me no se ukoye adwuma na menimu a adwuma no untumi nye nyame ayadom me ne wawo abaya ye frene Gladys Boatima waja akura na afrim nsem beye 1 year ni meja ama banche ne nyoma me no dua ye nyina wafa ni nyina di wa mame nso me pani yiye nti no matuma adwum na metena ho nti wo fa akura no ana wo sei wo hu na ache ntimi mfa ne ma na one ne nkoda ade achi a waja akura na abreme ana me de akura no ede ne ma nti ade achi ye no ebo beye 7 mu na mso me frɛ wo se ade achi nti fa akura no ma me na mi ndwale no ana wo se wo de akura no akoma wo fa nti me de me se ya agro nti me ma nso so nti edi beye 1 month no na me hwa asɛm a wo ka no eye serious na me kɔ wo fa ho na me kɔ tu nanim se wo fa kwaku ban wo fa asene de akura na abrew na me minim se obaye no obeka ne ewom bia a kirew enu nti ena me de manso so no nti mi amaba me beka de kudie nti a ama akura na bedi wunsem a kirew ena wo bisa me na me ka asem ewom kirew se wa fa asene akura no wan kan chem se o ti akura no no so one ne koda nti wo de mesre wa akura ni so afi no wo 2 years nti fa na mame na me mfa no ko se nyame ya adom na se wo pese o ti akura na ni fi a na mo atem na akura 2 years de oni mo hwe ne wo fa ka kire me se ono de oflamanso ntoma nti se me so me ko me fie na se manyi obi a oflamanso ntoma me nkofa ne mbra na ya ntwo manso wa akura no hansa o de akura na ma me na me ne ka sa ne wo fa kwaku ba no ana me ka kire ne se abnasia ma wo fa kwaku ba me pa cho an ene ka kire wo sesei o ka kire me se me wo bi a obetumi ne na atwe manso de a ono oflamanso ntoma nti se me so me wo bi de a me nkofa ne mbra ne ya ntwa akura no so manso
enti papa ne ka sa achem na mso aso we de senkanya asem bia nka wo ka se me nkofo obi ofra manso na mnu se me maami afrim mpo me nim no enti me papa nso obogo so enti me papa kura no wonim ne eko enti mesrew fa kura ne mame ena no wofa ne se won fa kura ne mame enti efiri ho no me kwo ho a na ne wofa ne me ekuntokwa se adenti na me ma ba ho aba be hwa akura no na afọ ase na kofa mbe kuruma na mka chense debi na ye me ba ye friend ni matu papa ana de me ba ha a ye ablante ne fe kofi fatao ono kro de me ba ha na ye ntamuti ye no wate no ho ase a owo ne ba bi a oye na adwuma na adenti na wa ofọ ase ne de ni ode ye mene ye wonim ni ekọ nyina na semsimi ntumi ne ntina adenti na wo so wona me eche sa amanso no na wo mba wa wo mu nkura no omanyina bi ko SS nso nkura no wo maame wo bodomase na wo watumate me die 2 years edna tra wo nchen wa ma mensurum ye me ya na wo ka chem se menni abusia bia wa ha enti no kwan a wo pɛ no na ade me befa so ana me frɛ me papa na me bo na amane na papa frɛ me se me mbra enti ma me kɔ ye kurom na papa bisa me ne ewom na me ka kyerɛ no enra dwe ye kura me de asɛm ne ba ha yi me kɔ ye numre no me gi me duabɔ sister no Elton na aduane eye sister e friend Cecilia odu ho no na sister ni kosi asi ho na oyi bi ana ode bo fom ho na obo medua nti sister no kura eye madansi ni nti asem no ye de akonfo amanim anyeye ye de akonfo dole anim ayeye eja yawo ani kwaku ba akofo ma kan asem ni bia boy ne sese me wa no so de ani aduane de enna ho ne nkumi ntontwene nti mesira mo madawo matiefo mo mboame na asem wei bibia enya fine na onda ne duane na makoma ento meyem ewo brono amete so esanse menya ahotɔ wo brono no so nti se obi baba wa bra bom kura na problem bebre afa yakuata boabe onni kwabnesia mai mwatna mfie sei me pacho yatena 4 years medi kan ne tena ye no me fa froto aso mprensa ne nyina akura no minya omo nti metumi kodidi ema akura baako a etoso miensa no okowu oji abonten ema me fra o maame na papa ka che omo se me mawo ba ya akura no menye 3 weeks etam na aso mu beyimi abafie akura na afrim na dro no omode maano no ano ode ntama akura na afrim nti omommoame no muntie sika no na mentumi mblafie o maame asem o ka chem se ono de se sika no no ne ba no obi kura o monfa nbetua se sika no e maame nti kwan ya me fa so a me ko ogi ho no me fa sa kwan no so emra ana me frɛ me papa ana me de tu na nim se asem se na ye de esi ana papa de phone no ka chem se me fa ma di phone penifo nurse ni no ana me de phone ne de ma no ana one ne ka sa se maame me na ne ba ho no na wawu no so onwu ye ne ba ne sen no so o edro ne de ma no na eburo so na ma akura ne firim na papa ka chem se ene omo nso no sa akura no wote asedi anka obabetua sika na yi mafirim ontumi nhwe se ne ba me ka kwaka obi man so enti se sa de a na se ne na ni wu ye na ye edro no enti o kwa yare sabia ma akwada ni ko free no sika esese krache ne ba betua no wa metua oni na nyem awato asom prensa de edikan ye de na akora ne wui ne edikan no me kwhwe ase na yinse ni seye de toso mi na ne toso mienu no eno so misi nioma na me kwata na no so seye na toso miensa ne ene de mewo no na me de ne kodi gi a akora ne ko free ena de otoso 9 ene de wa wui ni otoso 9 no ne ma wo no mpo ni otoso 9 no minya 8 months no ene mpo na akura na eba force nti sofu bi ena ebu ame na o ma mi nduro ena me de wu akola no nti kasa ne ninja mu nso boy na busua na eye ne maame ka chem se me ye fantini nti ompa me ye mu ba ana msisa ade amate nti me wo ye no busua ni bia nsi ho eka ne nua ye frɛ no kanka bi hu on na ba ho ana obehwe me na eka ne nua ba ne nua ba ko ye frɛ ne kanka bi nti ono na behwe me ede mu ne nua ma bra me kopem se akora no enyini ye nti ono ne ka kire o maame no papa se ade a omu nua ne de me kwan o mo de me fa so no omo ba no
se obefa me no o tete mi di mani no omo nyina hu kwan o de me fa so na ono wo yiri ni bi onfa ne yiri nkotwa blog nanso me nua ne de o de ne yiri nkotwa blog nta baba wa ne de wa bre ntinya wo ba ne ye no ma mo ni na chi na mo hwa asem no ye de mo nka na se ba se ye de kɔ ba bi a me magina brane e de asem no e de ama eye akuata esansa akora no wa bre na me nua no nso so no o de ma fa kwan bebre so ena kankabi no ede ka asa kire o maame mo nti kankabi ka chem se baabi bia ede asem ne bekɔ no obedi ama me esansa ni nua no kwan o de me fa so no na ni tuam ohun ni atai wadi nki anyam baako wapon wanyem mienu wapon ni nyina mu no kwabena siama maame ka kire o se oyɛ mfantini nti ompe oyɛ mba wabenyem de otosom yensa akwada no wawo no ama yare abebo no wode na ba yare sabia ama akwada na ba bewu owu wieye wafrɛ wo mo momfa sika mra omo se ne nka abeka gi abonten yamfi na wasa akoda ho akonyem de otoso nan e de ama kwabena suama e de enko ata e de entia me pa cho one ye enyamia enya wana ya tobo ata tie me eye de wawo kai ena mi gina so na me de abusa wasem wa no asem kire se krache no woni ne tie no sabi bi ni ho bros en wotwa uso ni mu na watwa enti be ma ne ye den wo blocks ni mu na won so aye den se mu ko moje blocks pa wo ye den wo me pa cho ye kodru ho no ofla netie na na ono no eboso a na obra na mensusu mayeden na maboso na mapeja enti me no se ono no na etwa me boso na matwe na ono na yi na odi akwa kosi wo enti se nke se ono no bra na mensusu mayeden mensusu mabo enti me bo a na watwe na miama yi edi akwa kosi wo ti sana na oye me pa cho an ise bi ni ho ode wa bedua banche ode wo ye de keka ho wa banyim de edikan asai uhu ni suban de toso mienu asai uhu ni suban de toso miensa onyem wa kwada na be yare abewu o metua sika kora no ekoda na ebo achi bidin uhu ni suban na wo se ekoda ho amana nyem de toso nan adai ata wera me pa cho satam na menene fa afuro first one second one third one na onda se suban na di enkyere me ntinania o maami kan nyina no ono kura ka chem se ono na epem na obefa ame nti on denim kwan obefa so obede obehwe me nti nya o maami na obefa ame nti nya maami ne beye bia no e maami nkasa nti e ma e na moma ne kwa han dan maami nti menene bewu sa ne etoso na nya ye frɛ ne na afia no ansa obede se suban na di ede kire me enti satam na me wa akora na me kɔ nwa ansa ma beton me nyim no na me start nwa kɔ nti me kɔ nwa na na dwa bi wo ha me kɔ a me ba fie 12 o kɔ nwa me kɔ sesa nwa ewo ensuo bi da eho nti me kɔ sesa nwa na ade achi a na ma ton se de be ya manya bi na me nso me kita baba ya ye frɛ ni matu nti me nya bi e de kɔ hospital na me nya bi ama akora no e de akɔ school sa nti me kwa se bia me nya 4 million ya na me de bia akɔ takora ne nyoma saa akɔpem se me de wo ye ade ne maybe ya moamo hamoamo hosa ata maybe moamo pre oyawo e de mamoamo ho hwe uti hoyi yimi free so wate fa de to so wo ye odefo ade arofo ne ade hye momra fidie no so na mmehwa abaya no akwada kama bio akwada ne ho fe fantini abaya tuntum onkeke ka nioma bia wo nanim nanso momehwe natural beautiful the beauty is beauty so wo hwe awura nanim a tuntum monsha nano na monsha ne hwene yesa nanin tam wo hwe body no a ba bia soso wo yebi dia mipei wo bi wo sere yaw ende mepe no kure na me ka kire no wo no bi
wo hwa no se wo gina ho a ne sere a esre anantu a anantuo eto a eto oyo defo ade fantiniba na sebe hwede akọ akosi ono a chechire ne ho a de ho akọ akoto brebu ode ya mom yen hwa de wadi nhia wo baako ni matu meboa mebacho penini ye bema ye pani wo ho ono ye bema enti sese wo ma ye sei omo ye miensa oni mema dodo sei na awo miensa omo ye miensa ata ekriata wawo miensa oni mema miensa ena awo ekria eye die dikai no ono wuhia no we infante ana asante me pa cho ni edika no wo mpapa mo menim ho bogoso ho na wuhia no me pa cho ho no ayede na ni jae me pa cho enyamia me ne boy ni enyemo yen me de na me ne nete wo na I say enda me na mini ho kura me ko me sister ba ko wo ya kan sen kum ayi ya kan sen akuropon na me sister ba ko efrem se me meboa no na onye na ayi kakra bi ntimi ngba center na store anu man na o ye program kitua bi nti wo wi a na maba nti me ko ho no na me ba me san ba ma chi no akra no be yale e wo ho na me de ne baaye ti me baaye no menim ne ekoso me bedu ye no ana me ti se boy na me ne e wo ye no e ye ko obi se okọ bogoso kura esbani hotel ko ye adwuma no wakonya ge bi wo ho na me de okaye no wo ba ye na mbisa ne se e ba ne sen ana wo se eye brono na ye wo ho animpa na mo brono no so no ana to nsem go ma sum se e ma ornament na ebiem na me no me kan bi ya anye yi e ma eno kura be bo me yale nso meti ase na metena mba bi nti ni atosu mienu anti first why ne de oso akonya oba foforo enti wontumi ne wontena biem amanfo atutu nsam agu na asum se onyaawo eno ono nsu jaawo na je se ne wo dan suban bi adia na enye nsunti na ma amanfo tutu nsam gu na asum se onyaawo ata me pacho enye sa na ni atie ni boy no nkasa de no kura nyame anim me no na ono ni nsi mi pese bibi sei nti satam na ye menua no madanfo ne boy no na esa na boy no no oni ba bi da nti yansu ni yesu sasa no asa ye ne ye nua no meme na na deden no nti o boy no so be da menua no mu ne nchen nti me de asa me ni mo hwe nti satam me kura na me nan nti na me hwan gum enti me wo ho ana da koro na me yesa me so enti me nan no se basa na agiye pejame na se metumi akwadwo nso kora na metumi akwadwo nso enti me da ho enti me ti mani na me hu se obi si me so enti ho ana me de be hu se eye saa boy enti e ma so sesei osi me so na me nim adakode enti me hu se asa wa yi me hu ana na one me ye da eda enti na me hu bi da enti ma me fra me papa ka che ne se ade se ne ma ye den ma hu enti me kra obo ekwia wada ena oten wo nam se obi siw so me pacho anti me ye se me sola kwadwonso enti de bia ye beda ye be solo ni ye dum light minima do kude enti ya ye dum light no ye beda ya ye so light nso ebedu se ade be chi ana ahomachi mu wona obe solo se kwadwonso no ni ye dum light enti me kura na me enti ase enti echirei ena me be hu se boy ni simi so na me se enti san de bia ye be solo na wadum light ade se na ya wo ye enti a ya wudum light enti ya wudum light nde be fawo yes odum light na no dia be family wabra wada ma da enti wo to me da wabra be ma be fawo na wonte se be fawo me pacho ehon na me kire se satam no na me nan aza na ye ko school nti ye tutum rikasa me de me nan ko si bonka bi da Matias ya me pese mi hu ne se na wo to me da ma be ma fawo wabra na wo hu se be me fawo na me hu
ana mensu na mensusu na de wi aboy ni sifa ni yete na ye emafo ne da wo nti ne ye de ne yensusu se obeye saade no nti me kula no saa kula panimu no kula me kula menyem no awabla na me kula na minim saa tam no saa kula menyem no na mebu mi nsa fa ho nti na minim nti me so saa tam na wo ho na me nan na me nsa na ho no nti ase na me nsa na me nan na ho no na papa ye se o ma sole ho o mo ye empaibo bi menko ho enti bema na de ono wanse ope bema ne de wanse mepe moda no adum light afawo na wa afa me ene ode nyemo de odi kan ode nyem ne edi kan okay enti me no o ka se ornament na bie mu no me mankasa ena me ye de me firi ho na me kope ba bi fofo kwota enti na me ye madwuma ewo ye ka ne sen ba bia me ma me nuanom wo na ekuro bi wo ho ye frɛ ho apia nkwanta enti na ho na ye de me wo ho na akosi ade no nso toso mi no enti ho no ana me koye me wo fa ba ku wuye ama me kwa yie no enti me kwa yie no na sa boy na me ne kwatena ye na toso mi enu no boy no e ka kire me se me ne ba betina no me ka kire ne se me nu obi enti se so opemede a o maye nko me papa mo ni nko hu omo na me de ka sa a kire no na nukwa ya me anu be ma na otoso mi enu no enye se be ma no na efiri ni pam se ornament na me de be ma no kofi a me papa se ompene so ma me nwale be ma no enti me de kwa me ma na o ma ya miensa ni na me kwa me papa se wo ompene enti wo be ma no wo ba obekasi kakasi a wuntumi nyeden entua enti se ba ne sa na be ma no susu abamu abu na waja machiridie enti enye se bia enti second one we na ye de no nsu jae second one we no me sister pani wuye ana ye kwa ofie enti ye kwa ofie no ase boy no ofela de enti ye kwa ye no ya na bi wo ho ana wate no ho na oto enti ye kwa ye no ana boy ne de ono ne ka kire me se ama o papa no ma mi nyina nim se menene na ye de eti enti me papa mo nso mo nim ba me papa se ompene so ma me wala blante enti na mo ma me ko bisa am papa se aden medical first one second one aden na second one so aba am papa se won ti ase me de ne ekoso no me nti ase enti se saade a one na ewo me baaye minim adakodi enti a e ma ne ye den eye sa enti mesre no se bibi wo ho a onka nche me na ba tan bi ani ho a obewo ne ba no se ompene me be ma enwale ne ba no na me kan ye me koka sa asem wei ne kura ye me papa ka che me se me mesi oye beifo na me so papa enye sa me nka sa na metumi ehwe me ho se abaya meti wei 102.9 me nya abaya bia je se me ho otan bi ena waka se bia me ho otan ti me kofa be ma sei enti wo se wo mpene enti adekodi a ewo ho a enti wo yes ade no me de mami hu adekodi enti tubu akua in short second one nso o papa na mpene second one de papa na mpene so ena ema ni di jawo na ma ye jaye na so don so ne nawo na ade na ni nyina no che so ne nawo na wunya ntobo ase na wo unim wo ho bambo unimbo me fa chomi okay afa mi ehwe third one we dia wo na wuja no eye de na wuja no me pa cho ni ama mi ja ni se sa tam na me ko nwa de hwe me ho kopim se me wo ye no me wo ye ni nyina chi no 1 month na me fa akola no e de ni hwe machi e de ne ba adwoso ebedi pae nkakran na be ye de wo dwoso me ba adwoso a me baji awawa ye e wo adwoso na ma ton na manya kakra na me de akohwe nkura no nti edu ye kan se ya wada ni kwasi ade bia na me be adwoso na me kwa fidiase na me fa cabbage na me yese nti me ba nyame makoble na me de aba no na wo enu wo bedi o me be ya aduane se de be ya wo nso be de wo benya bia di me de se me ndwen bone na nkura de omo nim she nti no se wo ba se de be ya wo betumi anu aduane ma akura nso so so la wo benya bia di se o ma akura aduane di a onkodwo bi aduane so nti me na me fight se me bre me hu edi ahwe nkura no kopem se nyame bebie kwan a ebi wadwuma be den ebe ye yie na yetumi di aye de edi ahwe nkura no nti edwoso no saata me wo ye nyina wa amant ni nyina me wodan mu no ni nyina na me botire nti ya amanfo ba me ho ofie nti akura no me hwe ne kakra na makobotire ni kakra wo so na makohwe no sa nti wo frame se wo master James se monkoye adwuma wo bomfa
nti wonni sika nti sika na me wo no me ma obi na fafa ka na fa kɔ na wo ba na me so se we de asempa se wo kura wanya adwuma kɔ na me ma ne sika se je na fa kɔ nti omokɔ adwuma no afa de ma hwɛ ne mu saa omomba nti abua na ju 11 omomma ye nti me friend no bi sanso na adwuma ban ko na afa de wa che sei was ye ba ye bedu beli nti ye ba na mso yu wa kasa amate nti oba ye no me ne tira na saa de no ye bi ma me da oba ye no wa kwa chichi fry no de blem na msi na ne de wan pa na wo ya wanwasam sei ade wo nto obi ma me da ne de eba asen a okoto we ama me nti oba ye na mso ene saa de a ja wa bedu wa bre nti ma me nsenso ma na dwale na wo wi a na ye nyina ye ndi aduane no na da na wo so aduane no wo to wo de ne mi so se na wo de no we na wo so wo de no wo ho nti wo ka jim se wo de no wo ho afa de ase me kasa no ho a na wate ama me me kasa no ho a na wate ama me me de se me nim ne ekọ na me se yo ene e me ndai ti me didi we na me de me daaye ti me daaye no mani so ti me na me se o me sole na ma kope ba bia akodwu nso me sole bia no na boy ne nda ho nti dade anadwo so akura ni sun saa me so minima de kodie nti akura ni su na me de me ye me sole se me ko bie puno no ma akodwo nso afa de me bie puno na ya lock me nti torch me torch mu no na ba ko ha me nti me so mu no e de to me nche se de be ya akura ni su a manya light no na ma yi me no fo ama na akura nanom afa de me da sole ya ye da sum ene ya to ye punum na akura ni su me hwehwe nti wana meti se abaya bi su se one na akoda wantua ne ka na ode ne yere ne ma ebeda ase ena me bie empono na me bisa sister mpacho aden empoma na prosi atum empoma no na me bie ye ena me bisa sister mpacho aden ena o se sister ye bibi na ye bra na otifia na ye friend kwa abnesi ama no waye oba no endro okọ adwuma na oba na ye dan ya ewa maase he dan no so na ye ablosan na ewo form wode no oba no o fa me free krom na ode me be hye menti oto aduane nyina aba ya me nanim enu kura ebedi ye na owie ye no ana okacha me so one me beda obema me 20 cedi ena meji tum no one me dai na o se enye ma one me nda ba akonka ho no ma me 70 cedi ena me so meti ase no one me dai owie yes kan ode bema me no wadwane on pese obetua me kan me dem ko bodua de na yere ne mbada asa me kan se mesrew se a wo hwa me a na yere no mi amini na akura isu ni de we awo kan a wo si wa be fo wa ma osikai ma sola no paimpo a medi kura no aginya me di me yom na betena asesa akopim se se obi dumfo bi ando mmea ye abruwa bi amanya na afigya se ye friend Antevik ono na eboabo ame nti medidi a age maame no na oboa me nti me ma soli kura no maame ne na me ko boa no no wo bia wa membia di nti wo de nya abotre na me fa asem ne nkoto maame anim nti kwansi na me hu se na danfo bi ba na oben se o se obata na cover wa himfa na me so me de me hu no na abaye no se wa one na akoda wantua ne ka no me ka chen se me sre no o mebie puno ne mame na ade achi na se ekuro na da me hu nti ode me tie oba no ekuro na wuntu do mie me na me mpia abonten kwanzi na me hu se o kasa wo oba na me so papa ade na wo yesa nti metuwei me ye foma obi ama wo kura me nya wa amant wa force me ne me ada ni na eche me de me nkasa o na wasanso asa me ho asa akofo ba foforo adende ba akono bone nko because no me wo ye no opese anytime bia woni me da me susu me hu krokra nwu ye me nya ba ebuso me miensa mpo opese de bia woni me da na me se papa se de bia woni me da de ano ode me ntumi esa de ekrokra wo me ho mte me ti ya wonte papa me ntumi enya sa de no enti no sa wo sole a ko ba bia wo benya wo bekwa kopo ba ni bi na me ntumi ano ya meden ada opese hukumu na o tobo enye nkyiremu me pese bi hu wo nyina so a wo gina ya odi jaye no enti engina so me jaye no me ka che ne se ade we a odi aye mia wa abla me ma wo a me da mogam no edi 1000 years ya me ye ne bi na mmom no saade na me de be ye no enema ede entemtete ebeba me no enti wo ye ne dai enti me so me tu kwan akwa aboso akoye galamse adwuma bi wo ho
nti me so me wo ho no se me de adwuma na meye nti na akora ne yale nti me yeska na me de boss kasa na me fro ka se se akora no o yale o ye dan nye nkyiremu o kwa aboso no nso ye dan me ma anya hire me sa ba ye nti me ba ye no ana wo ka che me se obi abebo amanye se me ne gas bi tu kwa no omo akope be ma bi ama me na me so da bi enye no kure nti wo de hwe me ana wo ne metie no nti ente sa ana wo ka de bia sa ana wo ka de bia sa ana wo ka ana me ba na bra bi wonam ka che se bla asem se ne be ma me ne try de wa ka che me nti adanse nti di machi na yenko na se yekoduru ho a ohun sasema me kan ente sa nti me beduru me ne bla ne beduru fie no ana wo ba no baby sam se ata na wadua ne wei wo ma me school wadua ne wei na me so adua na afen ma no awie nti ho wona ye de ne ba ye no na adua ne ma me ata tie me die mebusawo ena yima no wo wawo enche ena be ma na ba wo ho so opeso de ne ho kan wo de wo ho ama no ena be ma na fa wachi akọ ba afoforo ena waka kire ne se wo saa de we ya wo de ayemi me nso meyew bi na de me de be yew no eno na de ntem tete beba ena wo kwa aboso enti wo nso kwa aboso no wo koye ni bi wo ma wo bi ko hwew me boa obi ankore me se me de abemu ane ba afijase kuro de ni abemu na me koye na me konya an wo ho no me de ne ba afijase ha ana me ka che ne se papa nya wo de ye me no tamaso nti nya wo hu ne sa pepepe na me so me de aye wo nti ne efiri na de ko no me ni wajai me tumi ne hu ntina biem titina oba bi na me ntina me ba bi enti se ye ya ye kasa yi enye nkyiremu wo haw pa ene se nti awo wa me hawa me woni se edua na ekoso no se wa bo dua sese wa bo me dua se me wa ne pa dia se be ma obeba ma bla bom bia one mbekwa akoda no ensuo nkum be ma ne nkum nka ho na wa kofa be ma ama na hu oye be ma ne den se esatam na be ma ne ba ye no ena oye se obeku be ma nti da bia no no ne be ma no entokwa ana me gya bla ne kwan ma ne koye nti vitisa me ma bla ne koye no kura no ono koye no o ma ha biem ata ope mema da bi se me ne tinyina no ata oba bi ya odepa ope mema me ba cho me de me mpa mema me ne tinyina no kura ya me ni ma mfa na chi da kopim sa ade ode ye me because me hu se me bra me hu na wo ye me sa no eye me kra ya na ma me ye ni bie ti se di o me dane udua na o dane udua a one ne betena me pa cho no kra ya me ni me de kwa ode ma fa so ne me ntumi bie okay ma ha cover pa cho ha o ho te sai na me adom ba cho me hu ye okay ya de nyame ase ya fra me na na krobia na ababa wa bi a ye frɛ no akuata wo manim ha unim akuata no number na foforo ni ka ba ma na wakasa but ni so number foforo asa ba bi number foforo na asa ba bi akuata ye ode e cover akuata ye wo ba sa de ka fra ani bia no nje me na ma na na ama ko ma ko na ga nti impiri na wo firi mu go so o sa si fo mu a ko chiri na ko ni baba kuru isina ga ni na ani se sabe ona ka we mo kan yan kan be wale na ko je list sen kam ne betra okay akuata se usuman bi a na wo munti one wajai na woni wajai a twon ho a ontwon ho de edikan uhu se one be ma bia na mo a edane ntokwa se ye ya ye ka sei waboni dua se nya wo no obeware wa be ma bi obeware ni bia no edua ni nku no eno ye baako ne ba wabre ne ho a hwa koda ya konwa edi atoto akoda ho neoma wa akoda yi wa be ka se wo ne koda de chia ne beba eno ano no na kwa akoma awofa se ye ya ye ka se wo pa akoda na enu nsu onya no ensem mienu eno ode aba yanim ha adan die na asie nti a abasa onya dai de se kasa na fi kwesi ma mata o se die na odi nkan te o te die ba ko nge na ma na friend different number bi me se dia maka ni se ye ya kire no o te die he ana wanti ni nyina ma nte shi dina so sa repeat mame se dia o te
Hello. Hello, me too go kasa. Waba akuata adua se emane mfa be ma bia biu na se wono anware wa ense so ware be ma fufuro bia. Oh, that be entisa. Net say. O say. Entisa. Net say. Entino, fada, uti, nkuma woni mi di. Obi di ka frame ma me na di hu nkoma. Ada ntina mpachu. Bema, tie me. Akuata wo manim wo radio so. E wo Tech FM ha. Enti ya frew o demu live e wo Tech FM ha. Wono wa be kire ni die mu di akire yen. Di odi nka frew fam ne de wadama. Production fo nkoma wono di nka ni udi ye no. Afei na abedru ya nim wo fidie isu a ye busa wo se. Asɛm no akuata ka kire yen wo afidie isu no. Eye no kore be ma wabodua sese akuata anware wa ense so ware be ma bia e woni wiase wabɔ adua da na. Me pa chow da di emujafra mi ni ko di. Aha. No ana sabe ka afra na me ne tinam ni nyaaye. Na wo se wo ko ni papa kunu am ko je ni ne ba no adwuma pie no papa kunu no ko pa adwuma ya da ya ko aba na dis kana be soso. Na ya ko ye ne ho ade na ma bi ato yi. Na ni ye bo na wo se wo ko no. Afi de me tin sin bi se asa wo twen na la sa wana akira eno bi ni. Na ni ba na ho so no no de ba ma na kasa mu no a me se chene wo sa abogo so wo no sa ga lam se na se ho no no na ba cheli state wo dan am ne dem. E wo dan am ne dem. Na kwa me ni nyaaye. Hello. Na abo ni dua. Ba jozi. Na abo ni dua. Tama wode me de ma mo ni dua, ba tama wode ba ma ni be jira me nchen we di me matam hu se me me kwasia be ne ma no. Am sa da ja so ko na be ma be kwasia be akona be ma chidi a. Na de ball no. Entino ezide ko yele se be ma na o ba o no de ba chere na ko bo na di mu jafra. Ana me mo so ni sumba mi ni ama me boss na mu ko bo ni sumba di mu jafra. Ana bi nya ke 2 pese kura bo no a me metu kwan na da me de mo no. Oso ni suna di mu jafra. Oni wu nua nso adi mu jafra. Life e3 ana waye ana mam su da business da me so me ya. Tobo oni na di mu jafra sese, oni wu nua di mu jafra sese. Ani e bu ya fa do mu di ye no ono a woni me ba wo gina ho ti. Busan o di maka. Aha, wona me busa wo. Oni na di mu jafra sese. So o matwitwa o mo ho di o mo moja akeka, o mo moja na sese. Aka o mo fun tam, se o mo ya o mo wo ni di. Na me yapani. Ana o sa na ma ni ba kire me na so no. Onu no sa di na ci ko sa akwa aboso, o ko bi akwa aboso. Ana so ko bi ntum. O da ni ko ya no so no. O sin na ko yedi. Atra to wa ti ni na wa sa ba. O mi na ko so be 24, 25. 22 years kokra onu me no no so di sa di udi ana ala ma gbu kuma ide na tisi ye ana o kan ye ana fere na ho akire no udi no no fake be ma enti ensuo dodo se na ade ball ga ni dua ensuo dodo ala de ball me se me sa na so no se da do de me sa no se me se o fre ensuo mi ensa na ade ball no na wo nso se ye say 3. Okay. Wo eba na wo ne na wo na akwala ne we. Akwala de se beginning no me se wo banko. Ada na waje na free ma me ne nsem de ne ko banko. Me se ma na kasa na se beginning no se ka se ani bia no wo me bi ye na wo ni. Wo se wo no se be ye bi ye bi tu ni no. Ba no se se bi se o de. Akwala ba na se no ko free na. Kena wanya mfiedu eko mfie kwanya mfiedu polisi abiri na hini ka fada sabi anye bia ne bi na udi ya masa udi petisa ya di bi ezo sabi na fu papa da ana nye akura na ono de ba oni ne ba na kwanya ni batani na bi ba ma na kasa mu mo ezo sabi ka fra ni se me gini mu de da bi umi chate so zela sia dia ni mu bi akana ba je dia akana mu bom se di je ti se
mpesena da ni na siwo to ba ya obetu akosha akra de bi o to bi na wode koma no find out ba kana me fane ma no on fa de ma no dinti ameka sa na se ni fa na se akra no no ko ba le nche no kura tu de me me se no no odi mi ne se no ani wani a wode na ko gele se na so a no mo ba tena bi ase ase ya onu bo so tu no onu na ma o jale bela no ko bi sa akra no o hefa na mo se akra ko fa ni bi ko ko ni so o hefa kwabna siama akwada ya waje na free akuata ahoyi one ne ba no o won fie sei What is it? Me say I don't know 4 years and I say akwada nya 4 years na wo waje na wo papa wo ne na ntena waje na free ma me nso nchen ada na ne wo de ne komu obi sa wo ne ne ntena de ada na ne komu obi jwana mi nya esi da dia me na akwa na tena me ba ha me nya me ko o ya da ya na uko me say me nya akwa na ti da dia me wo no ba mi nya juma ana me ba ha se ni ma me juma na da yi ana ko juma dia ana ba na ti enti botaye ben pa enti na akwada mfie nan akwada ketekete na ukwaji ni free ne maame ho se wo da ne betena adai me say die pa na esi wo botaye pa de se enti akwada ketwa emfie ndan na wo be ma na wo kwete na free maame ne nchen se wo ne betena e die na esi so anto le pa se ni bia ha me na so ni mfa le se me ti akwa na yin aha eno na me busa wo no sa wo na oni mu mfie a wo kwete no enti wo wote no die enti na akwada ketekete na wo kwete na free maame nchen sa adai sọ̀rọ̀ lè pàṣẹ wọ́n gbọ́dọ̀ ṣe ọba ọ̀nà sẹ́ni káfíà ọba apá ọ̀ bẹ́ẹ̀ pa wọ́n ti yẹn bí mo ní ju wọ́n ní pa bàbí dìpsa ẹ̀ǹkọ́mọ́ wọ́n. Okay efi ada no ye be hwe wanim wo kokko tena adansu eja afija ase adansu eja no mema dodo sai na afa wa be ma na onim mema no nyameka so wo akwa aboso dodo sai me pa cho mienu me ni jaye nipa mienu ana ma form onka se onini jaye yi wo so wo te wo no onu ani nua kura me pa cho asema me kan se akura no wo ka se ye ni nua no enye ni nua da e wo nyame anim esan sa akura me wo ne number me ni credit on me phone so nka me frɛ no am wati asem na akura ni nua ne we he enye ni nua ni akura no boy ni wa fija se enye ni nua no na wo ye de hu se enye ni nua me pa cho me be kyerem kakra boy no wo de wo nkyire mu de me me pa cho enye tin me say dabi ni nkyire mu no mempe me say boy ni say ono na ti efira afija ase ho wo ye mfantini ono na efira afija ase wo say eye ni nua nti wo ye de na hu say enye ni nua ana me say enye ni nua no kire say boy no wo fi wo ye boy ne ye de boy ne ye oyuko mo so mo oyuko abusia wo fi ayi ye kan say ekurowei bome ana boy no nsusu one ne maame omu fi pachi papa omu ya busia eye ti se omu ina na betan bro no so na omu ahu omu ho ache ana maame ne papa no afọ omu ti se enuanom enye ni nuane boy no enti sa boy na fawo enti sa boy no ena boy baby o boy na oka no se dia suni na oka no ona me ni jaya boy ni jaya me ko fa na ema ono no ye kan se ewiase no eno na wo boy ni dua enti wo boy ni dua no ena me ye den me agyan na bebe fa dia wo si enye ni nua no ono nso si enye ni nua no oni na di mojafra papa asem mi ni akora ni ndi mojafra se si asem wo ye omo ka no che se mi hu adekodi a bronin so fo agya firi mu o de tie mi asem no se ye mojafra wo be hu asem ni nyina ne se mensa bebu ye ena mede ko ai papa bi ho na ofrem se memna na me meje aduro nkyire mensa no ena papa ne kyere ma ade se ebo anadu 12 a me fa nkonso bi wo ho na me nkoya ade no na se me koya esan se case na aba na ya bu agu mi so no asem ne nti sa esan se me ni obi nti na abu case na agu mi so nti no asem no etubetwa ena me ka cho se kokko jame ena ukwo jame na me koya na nipa ne kyere me ukodu nsuo mu ho no ena wo ka se woni ma de kudie nti a ukofo oba wo ma me mpene so na ho no oba ne ntena
ana me ka jan say na okofo ba no mpre so wo no maame ntena wo maame no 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 so wo de ne ho no so wo mpre na no ba ntena enti me de ti ayete no wo maame mpre so enti me de me no bejai enti say saa de a me no me ko me kurom a me no ni asembia mpre na me no betwe ye ene ye gyaye ana wo say wo maame nipa bia loto awale as wo so maame no ye enti say wo maame no ye wo de a wo de ne mabosom ne say so na to awale so dia omo no akọbọ ni maame dua wo nsuo ni wo nsuo e ma asem wo ye oka no enya o maame e wo brone no so enioma wa ankasa ebesisi ana ebetoto no wo mpe mia wadwenem wate miam tirese de wo kan baabi efri ni baabi e ba no Papa me ne nya hwe aha matewase o matewase aha nyomo jafra ho asem ne yake o enye tie be awura tie me nyomo jafra ho asem ne yake o krache no one nnete se mo jai anamu nyaaye de mo amumienu ana munim ono si one unyaaye eno akofa ni nua we eno akofa obi afri di aso awe ya de empesam ka kire oni se awura be stable tena faako edin papa ye mai ade ye bekuyen yo ebekuyen oba kama say wawo baako be ma na anware wawo mienu be ma na anware asa akwa miensa so na ni nyina wamfa ntu hofo ade blame ne kwa akoma wo papa na nka wo hia be ma na wo ne nanyin se awo no na wo pese wo de be ma na ekọ no nka papa ne nka se be ma na emetu tinsa wansi dia na so wo pese wo metu onka ska ba ne dodo ahe na nkyere be ma no wabu kwasia no ka pese papa no onye de o kire ni nyansa o de ne famra kwan so a wo gina wo se unim na ntia papa na yesa onfa wo nche sa na wo pe no be ma ebu kwasia sei first one any wawo abra one ware second one ano so the same adequate adai na wo bo ho ka no wo pese enye ekasa akeke no be yo ma nani na ho oba kama sei nkan wo se wo tu sa na mo we sisi awa ye bontre a wo ni kunu na ni nyina kanka ni etwa to no kra na nka wo se ode ye futu first one abana one ware second one so abana one ware nka ni etwa to no nka wo se wo ma ne ye no aye ho ade ansa na oni na ye bibi na no nka wo chance bebre first onyinsen ye sa third one oni ni nyinsen first one e ma ne say second one e ma ne say third one we nyina anka wo chance anka wo say utumi sigina ye say be ma ne nkoye ho ade ansa na oni na ye bibi na ni nyina wamfa ntu hofo na anka be ma ne say ya mpani ampa se ne ne je ho a na anka omra fie no mede omra metu tinsa na onye ho ade se ne yire na anka wonfa wonko fie na anka wani mu mbra nyam ye jeja ye ho ama mema no na omu jojo yen eye ne omu pe ade na ye degrade ye ho sa mum yen sori ne ye ka chire ye abodi mu nyina ye sombo nti e ma ye ni munyam ne mba from cry to the extent say no be ma pebia no de ye no jojo yen nyi senya bem na woni ne wope na afi wani munyam no ni nyina ayra na afi o keka ne ope e de wo fa kwan bi so e ho ense ne mfata mum yen hweye ne yentu ye hofo ye fa bibi mu ye mistake de wo ho say ye mistake na say ye tumi efri mu fia ye mfensu nyansa ne ye san kon repeat the same mistake no enyan fom so say obey mistake by ye fom so say why mistake na obesan ye biem eno no wan hwe ya ye be ka yo say unya badwemba unya nyansani sebe wagimi timum ye hwe ya na monto ye ne ye mfom ye ntutu ya na mo ne nsisi ba bi ye na ya brabo enko ye maye na ochine bi no ye nkonko bu nkotodwe empa chew enkosere se obi moaye na mfumso bi aye ne de yensiesie na afi emoaye medofo ebrenti midibesia da sene ebesan so ahia musonfo na akosua me na meje medwa na mede dwumede eba wakwam hyene soma me se ha enso da so aye emergency Ghana TV eso
dasene ebesan so ene mo ahia bim ewusia makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.